Me can't just have one so munti o mujimi so no man pay wo munim bie. Awurade ammo se won kwa be yesresrefo enipa bi nso dua mu no da ne ho adia anka obohunu se obetima hwe abusua ka obohunu se obetima hwe oman ka obohunu se nkofo bebire wo mfaso wo so entija agimini kofie kodware so ofiri babia wugina no wonan ntwai wonsanya wo ya bibi anyew manepa wo mu mpie na gya azan ne pa na wuyi apie no da bia nipa bi da woni bone adi esubone ye wo mu ane boni ye wo mu omuda na di nemu wonne pa ne de won pese pie ma mfaso e baso ma foforo so ofiri ba bia wugina no traffic ni ma wugina no so ofiri ho ma me bi dia traffic mu awo manum omunyina atekwan ne nche stress cab don odi akodidi abrama me ne nan ntwaye ane papa bi woni mu osole ya waka anga bibi betima pie won so ofiri traffic ni mzesi ai wo tie radio won so mu obi tikam sesi a wo besi no onyi lol fo obedwane enne pa bi woni mo ma ne na di da bia no nko a wode ugina baabi o wura baabi no opie to baabi no okọ enne bone nko e woni mu no wada na di ma woni pampie na bibi wo mu akohumenti man na fo so abodam ma woni pampie na bibi wo mu school fees di papa na da ne kwinse ni wo bada bi atwom jutimi musa na asem bibi pa wo mu enne pa bi wo mu menum pie na gya agenda subanfo no ayeda na die no ma bibi timantam wo konkonsan ko aba ko bitimentam obeso o kan asem kire wo mo amane ye ofozo so na de ka yakọ ene ohun so oba atim na obeso oba oyera mane a wo hia na no de otika from me fro wa anyeso me fro so mi tu ba mi ni o wa o mi hu nya ukunu ka ya na atim mi hu konkonsensu no nko a o man ne pe woni mu mpie obi anepa bebre woni mu ayeda to no akuru no wagya abufuo di aye nepa se wuntimi man nchen se wuntimi ni nkomondi because su se bia betima gi bibia firi no obetima se du ato ne nepa nyina akone eno ayeda de abufuo ahye wo ayeda de muna ahye wo tuntimi man nchen na ne na di nkomo eni papa bi so wo mu danadi woni pa bi wo mu anka wo danadi eni pa ben wa betima tu wonfo ka betima di nkofo ani masoave wo mo hawa mo da sa ne pa na di ne gya ye ne bone no amfa so mere oni pa na da biara da no na wo hwe no eni papa bi wo mu MP eni pa bi wo mu di na mpeso asofo nyina ato abama ukoduru ye sabita fraje gimisu na ati mu na odan no nko adi MP ye interview no kan semfo eni pa na nipa hunu no woni munti etimi de akonya ni gya no wo so o kasa ansam ma nipa wura chechire no emabiem na no MP bi na ni kuromfo ye ni interview no mu say na ukuromfo so mu a chose ka chom se mawu hwe eni pa na woni mu na ye to abama no afa di ayira akasu ba mfi bi nko an wo yina di de kire wahina atemantam ni pa bi wo mu oni papa ne se obehwe na no manfo adi ni yie obi sisi obi a obehwe no akokodira ma ne hunu se na nanie na naje no ato nchen ne bone ne nko amongoton munyimfiri ne nsem oya amommo no mumfa metwofo nkogo langard fo ne nsizi mame sa ne bone ne nko an ohene da nadi ohina to ne pa na ewo ni mu na to akone Mame wo won ne pa bi na nka de kam mabom se mame ato akone because ye nua ba akokodi abrocho ne mane no enti mame de ne honko na mame do akogina ne nepa na yira zeni abrocho ni be ye bia mame fo aso se ye o senyo mame ato ne pa na to akone ofozo ne ye ka cho ni pa bi a wo ti awia ne se wo won ne pa bi wo mu osoro de cheo Dimen na usuban boni nko adi woni pa na ewo mu no de no so di man foforo nya so mfa so na daache se watem wo bibu eno ho atem ene ebebu tiawa okay omna sam yeah for sure ya bada se na ya diet for na ke adu bema ene eja ba free na pram so hin na bebia wo bia no wakoa omno sam wa me chiawo ana me shawo so for sure enipa wo nipa bebre mu ogana na ye hu e de ho ato nipa be so de nipa be ka kire ye ntino ama ye nipa na ye fere ovoso won se ade bia obi aye bia no onya so mfaso obi aton waskenki wan fere onya so mfaso ye wo nipa bi wo ho ne dia ne se wo ba wi ase no ne de adwadie na so te bia bia wakwa akodi mu no odi dwa ofere
So Regana Hanuma. Obia nya dum so anko betra. De bia no ye mind no eno no. Obia nya dum store wa dress obia pese obota akotra office. De bia obi nepa ye nyira ye nepa ye susu eno no saade no. Ya mane free baby. Nyankopon akwan no de maaye no. Ye nya ya ntena se. Ansese no be anhu se. Ade odwo ya mekodi yi. Eboa me. Nanso sa idwa na ekoboa me man polish no. Ana mato na sara na magena jeje mu na me mind nyina ne se ese me kwotena office na abiti yen eno hwe eji a ade achi ade ese nyina no se bi nipa nyina na enyine ennipa ne wo ho but ya mane afa baabi obi de ne se wondo so no pa ese se wogina ka akwa ho se sika because okwa obenya nti sa nipa ne bia obehwe ne wo sua adwuma bia ese se oto aso ko so a enka sabe bi wo gina na wiase na wo sese ska no enka nya ho na sese dey na ne pafiri enso ne obi betima gina ba bia di nkomo saa di ni kunu nkomo ni kunu asam bia chese ye oni ni mienu nkomo wa nkoka ne ho keka no ene pa na nyame de man se on sori waka enkodi dwa no wato atwene ovoso obi mind ne se ono na dwe wo mu ne se o pese ne pani no ne wo adwuma mu no wo yese wo no but ne pa na wo mu no wo gya to but ye nim nkrofo bi a sebe predo mo kosua adwuma na sebe o mo hwe so ye ni ye no ene pa wo mu nyame de dua mu no eno mo na atwa o mo ho ehwe o mo master no ene pa no hu ene Ghana ha nipa bebre nipa ho but akọ wie se efikasiem obi awie varsity ofoso owie varsity enso oton dokono wo hu se no sa nipa we no eno na me maame ne me papa ye de ehwe me ba ma wie suku menyanya adwuma nyai enti sa na tie de a memfa de obi ka ho memfa de obi be ka ho esese den me boa me maame because anum ene nipa betuma fraba ene ya to ni nya atwatwen ade asese ekoso pa se obi anya nanka what office obi anya nanka ahye provision enoma na say store boutique nanka what ya no ono ne dia ne say na dwuma bi okosua wo say amwa no anasa ade wodi besi ntia kwa akoton no o very because of ahye the more because of say chain than nine because of say Brazil hey ebe say enu nti no onkoton ade ofoso ye wo ma bi wo wiase a wo ma no 1 million enu se afi nko na wiye no ne wo number bebe 2 million the best ne say hwe nipa wo mu ade a box Nyankopon de ma wadwen no ade bu a wo ba wiase wo so no ma bebiri ahwe na de ayi na bo awo school na bo awo wan na beka se krom a seven predators na wiase kra no wo kwa brochi mamu a wo mu sika pa no eye farm ena ma ye bo mu din say wo ye billionaire but ene de ne yehuni ha enne wo bi so wo wie suku eto okosa ne papa wo seven predators akuraso no wo ka kire ne sa kwasi yenko jame na kokoo e menko tete wo se no wakosuku enti wonko but ene ya ko wie ne say obi a pese obotai quarter condition enye onipa no ye onipa bebre o material condition nipa bebre o mati office enso awieye no ankoye ye onipa bi ho a sinkete wanfa nani anto ehuro bi so wanfa nani anto nsankeka bi so ohun sa ade wei a ekutami se me tokoso na me ya daachi bi ebeboa me ne nipa enne awuko du krofo na me nwe ka du krofo papa bi ojina ho de bia o sesika mbusa papa adena papa basiro agyan sesika wo se nani okoro nam so wanya sei wo se de menya ofiem se o chana me duru a fa hia me nam fa binka ne enko wani na operation se na papa no mehu na minim ono ni vision ne se seven predators o so ano pa eso begina kwa ho no sesika pa enne pa ne woni mu no obi asu adwuma ayira ye besre ene wie ye tufu aka che o se wan kasa trase ne sesen se ade we me fa we ni we ya moa me ne we me fa ne boa me enti metoko akoso ye ni mo ba bia waton askenke wasi dan obi so ti office protocol wanyi bi enti ma vision no enye din na wan kasa hwe bibi se ade we de ende pa wo mu no me polish no na dachi bia menya so fa so ofoso me dase okay abrotia ofoso be ma me dase na ma chia ye tiefo nyina na Osha Yakubu woman na say James woman neti ba ko nchemu donso na waka asem bi wo se achede pa nyina ne achede ye pa nyina no efri soro
eja ono ewo ehan ni mu no ne nchen e na eba eno nti ne wei e kire ye asisudua amye hu se enipa da sani bie ni ho aye bo ne ba wiase se o menanten sansa e wa bra oni talent ana se woni ade bia wo betimi dia we ne ho abo ne bra so we kire sem ni mo so the talent no emema wo bia said de nipa no na ho oden esitie no betimi edi so ama na akoni ye eti nipa bia wo wiase bia wo talent ye hwa da ye be ye obetina ase nume ye acha se eba dan se wo sa ye ndwi edan se architect efo nwuma bia wo draw ne kama de ma yen Bishop Kramer na draw ne plan de ama no eye talent ya wo kita wo de ba ye ene ye won kwada ne bi wo ho a otojom obi wo ho a wo kanya mesem obi ya ne na adom akyede a Nyankopon e de ama no na so ene wiase esan akwadworo ene mepeme ho anyantem nte no ya to ye talent no to atwene ene ya mane afiri yankasa ye kwa tempo a ye nam so no so yakofa yankasa ya mane mu na ye kɔ eno ne ye na ye hu ye ho anu ofo so be ma sa wo hwe Peter wo me di nkan na wo no so ka asem bi oti na nchemudu no wo se de mu nyina adoma kyede no monfa enso mo se Nyankopon adoma hodo no na moaye se afie ahwefo esopa se wo talent na se wo yesi ni well wo di dwuma yi a etimi boaw e ma wunya baabi si na wo mpo no wo dia na sa ba bedore ametimi aboa foforo ya won wo mpotemo eti ye ka kire wo bia wo tie ye se obia wone botaye ntia Nyankopon de ne ba wiase obia ni hwa ye bo ne ba wiase so obesrasra de I watch one video bi wo social media abrantia bi why ne ho sese bi bodam ni ntade a hye ne nyina tete en why ne ho film puto en wote ba bi srasra de akwada bobon se be se mfinhia nwotwe ekodi duso ne na ba ko atwa okita poma enya poma papa bi mpo ena wosa sunsu a woton odru ho no wayi nsuo ne bi no wasa yi ne sika ne bi esa de ama abrantie no ho ansa na abrantie ne hwe akwada ne tebia ne yobia na wo mu no ene se de wosia ye ne ma na ema ne kenya no ema okofa bibi edai eton ye koku shase a oton drinks eche no no so be ye wodefo na emom ye ka kire wo se to da bi a obitimi ya de bi mani jinja wana se eye hwaso de e de ma wansa na bia watimi ahuhu nyansa na so ne ka cho se enye da bia na wasa wotena se mani petufo wan kasa study yourself well na hwa de a wo betimi aye oboso be ma metia na me business woman but me shame no na minim se me wura journalism mu a me kuna da roma opia me shame ene Nyankopon da roma ba bia metie ni eti ye wo bia ne talent Nyankopon de ma no enka se me di joint na wasa hwa na metena ena se bia me ye adwuma we se me ye journalist nte no journalism work na wom no e bia ba bia wo ne nkoye te session pa akrampa se da na wo da so tim na wo ye obi ka ye nye journalism kwa na adwuma da no ho dada wo ho kakra mo na wo dada wo no afa wo hwe asna sa wo ne ma na hye ne ye wo hwe nti na afa na wo nante ye na sa wo nante afa kakra be wo so akwa kodu botaya anasa wo talent Nyankopon ye dai e de ma wo no wo hu nani so afa na wo kɔ wo betimi atɔkɔ nsusu ade asi abrosa te se de maame bi eye ye keteche wa pen so nti ye ka kiro bia se talent de Nyankopon de ama it's up to you so be hu kwan ya wo be fa so na wo de na dead na timi aboa wo aboa foforo so fo so be maame da ase